You really say na ye classroom. Sɛdeɛ ye kano nie. Ura isu Ohene ɔne ne chia me pani Jagiri Boaz. Wama transe. Jagiri bibia bɔkɔ de. CJ bibia da yie. Ya da nyame ase. Me so Ohene. Edin modu Jagiri Boaz. Me champani pa. Na wo kan chiro kronkron no, wo kan sɛ yei no mu nyina. Eso yedi nkoma sa eta ka sɛ wei. Wei ampa. Njura de na ka sɛ yei. Eso so ye be na dantamu. Wei ni yei. Ne wo njura de no mu. Eno na German fo no ene akrofri kristola no ne ade ebisa ahemfo no. Ebisa animdefo no na ye papa. Inti nka ye kapa yei. Dagi, ene ye hwede. Akura ade a chia bia. Enna so sɛdeɛ kani nie. Ye tate say ani brin soja. Ani brise den en soja. Say mpempi ni ye ni abre ko. No kwase mi ni wani bre aya na wani collar no asesa. Na aye say brown aye ko. Na kokobo wo mu ni say wani brise den entimi empa matches in soja. Aya no wato obo ase. Emfa abufu enye ye ne ma kire obenu ho. Wo ye ne den ya ne ma bi wa wundimi nsesa. Sani a wuntumi emfa wani bre ensoja no. Saa nso na wuntumi emfa wani bre enye ne ma bi a wo ye ne wuntumi nye. Yesi aya momye nto yembo ase na mprepre hu emfa ye nkosi hwe amachi dede ase kire ne. Aya bebu a aya futuo ema odasani. Na how ye election headquarters me pese obeboa me kakra manifesto e kire sen no ye free professor bi ho University of Cape Coast oba no so bi sa me say ukotun obi dem no watu aka bosumi bi a eno be kan say watu enya me ko han dan ya na obeka ana me si na professor na okasa no so niam ni bi ho ansa na kwasi bu ni me ba na yeni sabre no obi an ko han dan uti dan wati mu free aha na emu no obetimi de nsemfua bi akirechiri mu na wasan aka English kasa no de atachiri na ani ada ho eje wo se manifesto a ye mfa ne se amanyoku won enhyehyeye wati ase amanyoku ne won hyehyeye a wo mu di bu oman ya hyehye we se nyame Adom na se ba we ne de bebu am nti amanyoku enhyehyeye ana se obi oye politics amanyoni ne nhyehyeye individual independent candidate amanyoni nhyehyeye na se amanyoku nhyehyeye na emo no mesre bebreza ya asanka manifesto no eta akiri ne niada ho ye kan ekenya nkase kan aka every na go bi anka kan ko na emo no se obetimi aka kan dia no aka ne yie Sɛdeɛ kan nie ebi wo asan fa review. Okay. Die wo biom ne constitution ni emrabatan your batan is the Supreme Court ekata courts ni nyina so ekata statutes ni mte emrabatan eyema constitution and esi ba ya metate amamra ye kanasa eno ye emra ebunkam emra ni nyina so emra ni be specific emra ni be administrative emra ni be statute ni emrabatan anase oman ni nyina amra no na ye constitution. That is the parent law. Your bad time on no wo mra ni nyina emra bia ne mra batan no buabira no ehwe ase. Akura na party policy amanyoku enhyehyeye anase amanyoni ne enhyehyeye a oye eno no empempi no enya enhyehyeye a ode ba bebu oman no na emum no okwakwante kro ebe yiwadi oye we ene party law party policy ansa na so no nhyehyeye a wo mo de ba bebu oman ya no ye manifesto no na party ideology no amanyo wo mo gidie anase wo mo nyina so ideology eno na emame ahotoso se me ye dankwabusi ani me ye domuni me ye social democrat me ye NDC amanyo no gidie ene amanyo no wo mo
your friend is simple. Womanina so, woman standing. We na am I a dance? Yen I am Manuku, Nemo Yadia, Yepe free enterprise. Yadia, social democrats. Womanina so, and Womujidi. And a year party ideology. Okay. Now, independent candidate and so independent candidate here or Manunia or Cock. Quantin Crow or Quantin Pond, the hot is a free Akukumasi, a major road or Quantin Pond, Sunipacro, our nam, a Quantin Crow. CJ, he's a acrobat again. Quantin Crow, actually, be a mate Quantecro or Quantin Crow. Okay. Nipacro nam Quantin Ponso. It is a baba 2 more. Independent candidate near. O Manyoni Quantin Crow, and also Quantin Crow. Okay. Okay. Akradi atwa to ye water bodies. Water bodies, ebinom kan say insua. No kwasem insua no ewo nkirase bia eyire ani nti se betumi ayenka no nsuhodoɔ ana nsuhodoɔ ye. Ne enti a insua no eyire ani ne se insua no ye small rivers insuwa insuhudo no gina ho mepo egina ho ma sutade egina ho ma subonten egina ho ma insuo nkumankuma ne ade insuhudo no nyina na ye water bodies ni gina ho ma all the water types or asasi we any. And now this is the heading. But Matibiase, Abramelase. Emudaho. Adoma, if Yada, near the sir, now what we. That's right. You have any brain soldier, you have constitution, you have manifesto, you have party policy, you have party ideology, you have independent candidate, Quantin Crow.